Ye frame Osaberma Kofi Boatin. I'm a tosumi and son. Nana Akwatia he. Ye two Osaberima Kofi Boatin otoso miensa. Wanya Akwatia he biu. Ye de wo ho. Ye nim niam bebra e betimi akire aban. Enti ye wo ho. Aban ne ma mehia. Ne nkita ho. Na ne nim no yetimi akire na ya ma Akwatia aban afa ne ntuma pefra. Anka case e wo court de. Na yen mbu asam ne de. Na nkan sese okọ na okoye sa publication no. Na obeye kura so ya Akwatia he anka obeye a enya akra na sese otena. Ese otena Akwatia ahemfie. Eye minua Kofi Boatin Osaberima no a oje ne ho se ono ne wo hene ye tu no onfa ni die mabusua. Yada mu nyina asese da mo kan ho yede nananom nsam bremo ne so yatena se yede nananom nsam meba besomo de de bremo no wedi Akwatia nananom atena nkonya asase so na yede ensem ewo honom ekoso wo honom sese no yede eba besomo Akwatia ahene Osaberima Kofi Boatin otoso emiensa na natena nkonya de ababitu dwa se won etu nade so na Osaberima nso ababonta bechirim se Ogusua eya Akwatia hene a obia entimi entu nade so na sade ensem no esi ekono eni enyaye pa moma yenye na yenkonkohwe na afi nso yemra Abusua hensem a ekoso ewa Akwatia meche Akwatia abrade royal family ene Osaberima Kofi Boatin a otoso miensa wo mo ensensem no a taking new shape and I say a taking new dimension kra ensem no etu ntwaye na se di akwakoba ne se Osaberima Kofi Boatin a otoso miensa a granted interview to the media a chese sa interview nim no wo chese ono na oye Akwatia hene ewo eye Akwatia krodua imu na eno ama Akwatia brother royal family have reacted to ensemo a Osaberima Kofi Boatin a otoso miensa ekaye no Osaberima Kofi Boatin de sansem itudwa ebra ensentrefo bisa no na dwenkyere efa abato anase by election eba bekoso ewo Akwatia constituency no na etu Akwatia manfo no na address nim no odi tudwa se oye Akwatia hene wei ena ama abrade royal family a ewo Akwatia enso ababe react anase o mabeka se Osaberima Kofi Boatin enye ohene ewo Akwatia biem amuchie mu se ewo honhom mu ene honam anim amatu Osaberima Kofi Boatin amane kwan so eso mo fa so na omudi tunu no omo ede atu no yenko tie ensem a Osaberima Kofi Boatin ede tu dwa yewia na yetie ensem a abrade royal family a nana boadu anase nana kwame boadu eda no ono na oye secretary anase spokesperson for abrade royal family no ono so ensem a ode tu dwa ebra omo frɛ ensem twefo enhiemu Ye frame Osaberima Kofi Boatin. I'm a tosumi and son. Nana Akwatia he. Emi de se penyimfo abami ho. Ene me betwetwe nkomo kakra ewo Akwatia man ho. Ne titru eye by election ya ebebe. Ne de kan me chia Akwatia man nyina ene Akwatia constituency nyina. Na afi nso mama honorable Eneskumi na busuafo nyina ne yire ne ma wɔn so yɛ akɔ ɛm sɛ ɛnamoyɛ nso nti na ma by election ɛba so ne di kan mesrɛ Akwatia man ɛne Akwatia constituency nyinaa sɛ mesrɛ wɔn mempɛ sɛ basabasa bia bɛsi Akwatia ɛsan sɛ 6 polling stations bi a ba ebere bi atwam nneɛma esisi wɔ hɔ na ɛni enya na enye me so de me gidi sɛ Akwatia yɛpɛ edimpa Akwatia nye kura yɛyɛ basabasa Akwatia constituency nye kura yɛyɛ basabasa enti mesrɛ sɛ aman nyokuo mmienu nyinaa NDC ne MPP nyinaa no mesrɛ wo kasa no a metete ɛwɔ radio so ne TV so sɛ
Akwatia eja betom Akwatia ye ko basabasa etuo beto media minim se na mikro no tie etuo bie no ebeto etuo bie no ebeto na mo mesre se kasa no aye ka no ye ntoni ni down ni ye hu se empuntuo ne ya hwehwe sabe wo hwe Akwatia sisi ya hwe ya kwan akwan nyina ye basa anka se Akwatia kromo a sabe district capital anka se ya kwan up to date no ya kwan ye basa enti mesre mpuntunyuma ne ya hwehwe sese ye ne obi ani ntokwa o ntokwa ye wo ene se ye betwe mpuntuo aba kro no so afi mesre me manfo nso kasakasa no dos dodo yesi eno so bokro nyama bi wo ho no ma sabe woti bi kra na asefam ye de kwahefa ewiase ye de kwahe nimse basabasa bie no bi so Akwatia basabasa bie no a abaye ba betui ebesida enti Akwatia constituency obian ka na komanto ne yam na ye nyina nda no dua ye nyina yempie ne yenkoto yaba eno ne hia koso koto aba na obedwane nya na fe wo pempontunyuma na wetimi atwe e de aba enti mesremo so momre nyina nya baako eno ne hia me be nu so amia enti momre nya baako na yenhwe se Akwatia ebefa ne ntoma pefra ye de ye wo ho yenim niam bebra ye betimi akire aban yenim niam bebre ye betimi akire aban enti ye wo ho aban ne ye ma mehia ne nkita ho na ne enim no yetimi akire na ya ma Akwatia aban afa ne ntoma pefra afi mesre minuanom ahemfo nso a ewo GCD concession ni nyina ebu ti se boadua topraman apraman dwunase kusi wanchi dasbre ho wanchi takrase so abe eni nkro ho nyina ahemfo no momenka ehumom na abe ya ye ba betui yankasa nkyere ye manfo se yempe basabasa ahemfo ho nyina minim se ne yete ye nyina ye baako de se ne ye baako a ye nyina ye pempuntunyuma abaye nkro no so no mesre se ye ne ye ma ne ye nana no enkasa yo yɛbɛda ase yɛfrɛ me nana kwa mebuedu meyɛ twerɔtwerɔfo ɛma Akwatia brade abusua a akonnwa kɛseɛ no ɛyɛ ɔmodeɛ nokora nie na ɔtwe yɛtwa mu mo mpanifoɔ bae ɛma yɛ nyinaa yɛdwen nnuama ɛkɔ so bae election a ɛba mpuntu a ɛsi sɛ ɛde ba ahwɛyie ɛwom futuo bi ɛwɔ mu bi a yɛn no mu kae sɛ mo kae a yɛka kyerɛ mo sɛ Akwatia deɛ yɛ asomdwe kuro ntɔkwa bi yɛ ni ha since 23rd of July 2023 a abusua no fa mamre kwan so Akwatia brade abusua omno mu si hin etu hin omo fa mamre kwan so etu yan ye nua osabere ma Kofi Boatin otoso miensa ade so 2 years ni ye mamoti ase se saban na ebe ye by election a ye besre no ansa na by election no kura beba no onfa kwan bi so na nkempuntu obi wo ho a ye kwan ni nyina enye se bi o security for bebe lord kwan so no mbefa enti omomodin emra no mbe ye mpuntu djuma kakra ema Akwatia kura ansa na bi a by election aba ene esanhye mobo se yen abusua no ene Akwatia man de yeta aban na nyina echi security forces on bebe nyina ni esise yen so ye edi asondwe beba Akwatia no
yɛbɛyɛ nokora nie mo so mo de ɔsɛ yɛ ɔyɔ nia yɛne nna so mpo no ɛne da yɛwɔ hɔ a na mpanimfoɔ firi kofodua bae sɛ ɔmo firi Fida Rose sɛ ne yɛkae no ɔmate aban no ate no asompam nti ɔmo asoma mpanimfoɔ aba sɛ ɔmmɛhwɛ na lɔre kwan no ɔmbɛyɛ ma ɛkora ansa na sɛbio yɛto aban no 2nd September no na kyɛ sɛ ɛyɛ nigye nko a yɛbɛdi kan ada mo ase ɛno nti no yɛn Akwatia brada abusua ne traditional authorities asese yɛwɔ hɔ no yɛde ɔmo ɛkɔfa krom ɛkɔyɛ gravel sampling ɛma wɔm fortunately enough na ɔmo nya almost 4 sites a ɔmo say gravels ne yɛ light right a ɔmo de bɛyɛ lɔre kwan na ma yɛn enti ni gye asɛm ɛma yɛn ɛne danko a na asa de si yɛ na mo yɛwɔ hɔ anɔpɛ ya na ɛsate sɛ publication bi aba out sɛ ɛyɛ yɛ nua Osaberima Kofi Boateng yɛ 2 years ago no wakɔyɛ press conference still ɔno ne Akwatia hen in fact ɛyɛ awerɛho ɛne ɛyɛ ase fam so anka case ɛwɔ court deɛ na yɛnyɛ mbu asɛm no deɛ na nkense sɛ ɔkɔ na ɔkɔyɛ sa publication no na ɔbɛyɛ kora so ɔyɛ Akwatia hen a ɔbɛyɛ a ɛnyɛ akra na ɛsɛ sɛ ɔtena ɛsɛ ɔtena Akwatia ahemfie na ɔtena se na ne mpanifoɔ etwa ne ho ehyia na obi ehu sampa Akwatia hen na ɛkasa no bɛwe deɛ wakɔhyɛ nkran ɛna ɔyɛ press conference so ɔne ne Akwatia hen emrekwa case no yɛn yɛsi yɛtu wankasa nso wagye atom sɛ yɛtu nti wodi case no kɔ Nsawam High Court asɛm no yɛni wie ɛba ne sɛ na sɛ yɛni asɛm no wie no wo mo wesi na wo kase ɛyɛ sɛ contempt of court na kyɛ sɛ nea woka no decision ɛsi sɛ judges no kura ya no wo wedi ka kura ɛyɛ we enti ne nyina no sɛbio ɛnya de ankɛse so ɔyɛ kura we nyina kyerɛ sɛ sɛbio aka kakra enti ne yɛpɛ sɛ mote na momo ɔman ne nyina te sɛ Akwatia man deɛ yɛse ɛyɛ 23rd July 2023 Akwatia brada abusua ɛne ɔman no aya mane ne amamre ɛwɔ abonsamboɔ ho ɛde yetu no yetu Osaberima Kofi Boateng ɔtɔso miensa wɔnya Akwatia hen bio yetu no ɔhunam asentu no ɔhuhum ya mbepɛ sɛ mote no no abusua na Kwame Boadu ɛkasa wieyɛ ɛna ɔpani entwi enso ɛde kakra sɔɔso yɛntie ne ɔpani enso kae pani kwaku entwi mene abrade adehye abusua no mene ɔpani mema no mene ɔpani a akame na me pese ɔman no te aseɛ ne sɛ ɛyɛ menua Kofi Boateng Osaberima no a ɔgye ne ho sɛ ɔno ne wɔhene no yɛtu no ɔmfa ne die ma abusua twe no a sɛnka ɛne no wɔ nkita ho wamu yɛn ɛde no kɔɔ se awu hɔ ɛde complain kɔɛ wama ɔmo san ma yɛ saman no ɛfrɛ no wama ɛma abusua pani ne Nana Boadu ɛkɔhyia no sɛ ne nsɛnka yakɔ ayiwa nchi ɔhyɛ yɛda ɛno nso wama tini ehu sɛ ɔmfa obuo ma obia sɛ wosa sɛ woso enti yɛtu no ma ɔno kora ɔno de akɔnsawom kɔto sɛ ɔnte aseɛ sɛ yɛtu no na wokɔgyina baabi sɛ woyɛ ɔhen a ɛnkra ne yɛdi ɔhen ɛdi ɔhen wɔ ne kurom wodi ɔhen a wo kurom na sɛ mpontonwuma bi ba a abɛsi wo so ɛnyɛ sɛ wobɛtena nkran no waka sɛ wo ne ɔhen enti mpontonwuma ba a yɛmmra nkran ne yɛmmra mehu wɔ kwan bɛn so ɛnkran ne yɛkɔyɛ lɔre kwan no enti abusua ɛyɛ abrade abusua ne ɔman no yɛsi yɛtu no obiara ma ayaya fa manne ne amamre kwan so ɛne yɛtu no enti obi a ɔpɛ sɛ ɔbɛbu Akwatia no ɔmfa mfa Kofi Boateng so bio ɔmra Akwatia mpanimfoɔ hɔ abusua no mpanimfoɔ mo ɛne wɔn bɛtena ase ensam no ne yakwa kwakutie no na sɛ sobo ahodoɔ wɔ mo ɛde bɔ sɛ bi Osaberima no
ɛdɔso ɛno nti no ɛsɛ kamea yɛ sa afiwe mu de ye share 2025 ase no nananom a yetu wɔn ɛwɔ mu ani yɛte sɛ kwawu yetu no yɛsi foforo yehu sɛ de ɛkɔso nso ɛwɔ akuapem ɔhema ɛne ɔhene ntamu a ɔhema ne ne mpanyimfoɔ ba abɔnten bɛka sɛ bi afiwe yi odwira afa hyɛ no ɛnkɔso anaasɛ ɛmma so ma ne nyie ɛwɔ akuapem ɛna akuapem nananom atankonya so ba abɔnten bɛka sɛ yɛka wodwira de a sɛ bi ɔhema wɔnsi mu hwee ɛyɛ mmarima adwuma ɛsan sɛ mmarima ne kɔkɔn mmarima na yi ɔman no ɛtɛmusuo na ɛkama yɛ sɛ afiwe die baabi a wobɛfa bia san so na abiri ɛnso so no ɛde ɛnso so asɔre na de yɛsrɛ busa no sɛ National House of Chiefs nananom ɛdeɛ na ɛkɔ soɔ mo na moyɛ wɔ man yi tumi o mo na moyɛ wɔ man yi ahoɔdene mo na amanyɔfoɔ no mia yɛn yɛdane yɛn de kyerɛ mo na sɛ nnɛ matuwe na nnɛ de yɛkɔ soɔ no penche ɔhema ne ɔhene nkasa ɔhema sɛ wɔne ɔhene ntumu abusua nananom atankonya asɔde sɛ yɛmpɛ ɔhene ɛho nsɛm no ayɛ bebree nananom ɔda ama monhwɛ no yɛnsiesie sɛ de bɛyɛ a asomdwe betumi aba ama ɔman Ghana so ɛtumi afa no ntuma pɛfra ɛsan sɛ yɛdane yɛn ho ne duru deɛ den a nananom anim ɛna yɛhwɛ ɔman afa na nyinaa babia nkonyasɛm ne adehyesɛm no maa na ɛma ne home no so ne sɛnti no yɛbɛpɛ bere paa ne yɛatena ase ne yɛahwɛ the creation of National House of Chiefs wɔn mandatory deɛ esi wɔn ani so ndi nti ɛnam so yɛ create National House of Chiefs wɔn dwuma na ɛwɔ so wɔn dwuma wɔn die mprempren ahoɔden bɛn na National House of Chiefs ekura na kwan bɛn so ɛna nananom ɔda ma yɛde fa so a ɛbɛboa adesua kwan so no yɛbɛtena ase ne yɛde ne nyinaa ɛde ababa bɛsom mo nananom mo ani yɛdan mo nti madama monhwɛ na monyamae yɛdin ɛde maamefo so otwa da mpo Nyankopɔn yɛ adoma yɛbɛhyia makramo